Wobɛhu sɛ expiring date no a ɛwɔ ho no aso anaasɛ nso yɛ ansa na watɔ adeɛ no de aka ho. Doctor, health news of the week no. Okay, yɛda ase bebree sɛ wode health news of the week no ɛde abrɛ yɛ. Dr Mafo, wo ho ayɛ fɛ, but sɛ me ho ɔfɛ no wɔ anim kyɛn wo deɛ no. Adaroma ɛyɛ TV so na ɛwɔ, nti nyɛ sɛ bi a meedwodwo. Mpakyɛw, saa fa Dr Mafo bio ha na fa BJ Design atareɛ no a wapam ama me nnɛ na mehyɛ no, ɛfa to so. Me deɛ na fa me deɛ nto so ha. Afei deɛ obiara ngyegye. Nka sɛ weekend sɛ ana ɔmo a ɔmo twa yɛ ba TV so no, ɔyɛ ana originalfoɔ na sɛ ɔmo mbɛ adwuma weekend ha, nka ɔmo wɔ ha, nka ɔmo bɛtwa me no mmienu nyinaa ato so pɛpɛɛpɛ na nka ɔmo agyegye, but wei mu ɔmo ntumi nyɛ ne saa. Sei na ɔmo ntumi nyɛ saa, nka ɔbɛyɛ, nka ɔbɛyɛ ba, ɔmo ntumi. Nti Nyankopɔn yɛ adom a, da foforɔ no yɛbɛ request na biribiara yɛ fine. BJ Design na ahyɛ m ataadeɛ yi. Wohwɛ mfoni ahodoɔ, ntaade ahodoɔ wapama memenda biara, ataade foforɔ ne nyinaa nso yɛ kama. Pankorɔ no ɔwɔ baabi a wɔ biara no, wɔbɛpam ataadeɛ no de ama wo baabi a wɔ biara. Ne number no yɛ 0243 20 31 44, 0243 20 31 44, 0243 20 31 44. Doctor, ɛnɛ wo sɛ yɛhwɛ deɛn? Okay. Mede nkyia kɛseɛ bɛma Sompa ahwɛfoɔ nyinaa ne atiefoɔ. Sɛdeɛ every Saturday bia ne yɛde Sompa apɔmuden FM. nkyerɛkyerɛ ɛba no, ɛnɛ yɛhwɛ yareɛ bi a yɛ very common paa a ɛha nkɔfoɔ. Na deɛ teɛ ne sɛ conditions na ɛyɛ ana yɛne atiefoɔ ɛdi mpɛnsɛmpɛnsɛ mu no, yɛhwɛ normally cases a ɛba yɛn asoɛyɛ anaasɛ conditions a ɛwɔ hɔ a ɛha nkɔfoɔ a ɔmu nim sɛ biribi anaa yareɛ sei no, ɛna yɛbɔ mmɔden ana yɛ a yɛdi ho dwuma. Nti ɛnɛ yɛhwɛ yareɛ very common, paresthesia. Aha, a dodoɔ naa no ɛyɛ unusual sensation a sɛ mɛka no in a very commonest way a, ɛyɛ burning sensation, ahohyehyeɛ. Nti sɛ ɛnɛ no yɛn nkɔmmɔdie no nyinaa no, baabi ahohyehyeɛ no wɔ biaa, Hɔ baabi ne yɛde bɛfa. ahohyehyeɛ no, hɔ ne yɛbɛfa. Nti sɛ osisi akyi ɛna ɛhyehye wo, sɛ wo bo ɛna ɛhyehye wo, sɛ wo nan ase ɛna ɛhyehye wo. Na sɛ yɛka sɛ adeɛ baako a paresthesia no, adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ yɛka sɛ unusual sensation, nti ɛde nneɛma mmiɛnsa na ɛyɛ ɛde ba. Ahohyehyeɛ na ɛyɛ ana bebree na sɛ ɔmo wɔ hɔ asɛ biribi nenam wɔn ho, asɛ biribi krɔle ɛwɔ ɔmo skin no, but ɔse ɔde ne nsa fa hɔ nom a, ɔhu sɛ biribi aba, but ɔse asɛ aboa bi nenam ne ho. Ɛna ebi mu nso wɔ pins and needle sensation. Ɛno na ɛyɛ ana mpɛn pii na ɛyɛ ana ɔse ɛduro aha. Nti sɛ yɛhwɛ image na ɔmo a ɔmo ɛhwɛ Ɛwɔ Facebook Live, Facebook Sompa Live TV aha Ghana. ɛne TV no. Sompa TV Ghana ɛwɔ Facebook ɛna yɛhu ne YouTube sɛ nso ɛyɛ Sompa TV, wobɛhu biribiara sɛdeɛ wɔkyerɛ no. Aha, nti yɛhu ne sɛ image no a yɛda so no, wohu sɛ ayɛ sɛ aboa bi ankasa na ɛnenam wo ho. Nti yɛwɔ nnipa bebree wɔ hɔ nom a ɔmu nya sɛ condition ne nyinaa, ɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɔkwan a ɛnam so a wotumi nya sɛ sensation asɛ wɔ hɔ asɛ aboa bi ɛnenam wo ho. Oh, okay. Ɛna yɛwɔ obi wɔ hɔ nso a ɔmo nya pins and needles. No na ɔsɛ